ma santimantem ha de wo mo ani abre papa akwanfo a chese ye ka ho asma ye nwie da no ani ade hia so de papa ya chese wo no twere wo no se kire mpanifo se de akwa ho asama gigya pa wo mpotem wo ne de mpanifo hwe na chese wo no ma meka ho asempa no atokodo e de ama ade hia wo sawia ne mpotem na wo no kire mu ade ha dwene kura ade se wo no e wo sawia ayasabia ka sie e wo ho no a empapa esi mo no makoma ko be sa hanu ani aduonum 250 bed capacity a chesanka wo no matimi ahwe abie ayasabia ya no na kwan ne akwantempo ne de mu a enka pressure ya na ekokomfo no che aban ya asabia so no enka so bete so hono etu wo no sere papa na no da swafo a wo hwe apomode ho nsem eba ho nsra hwa na wo mo de wo mo gidi pasa de ntia ayasabia Sewua hospital wo no mawie na asoso ye ntimi mia no ema ne nya adwuma ne nyina no ejina sabi akwanfo a chese wo no befa so ede akwa ayasabia ho edonti adehye ede adesere enam akomakase so ekopiemo ewo mpanimfo enim na wo ne atwi ahyen edefa ekwan so wo no nsembie enie sika bi obenya bia obesa de nyina ta kofitem enam sa akwa kakra wo ya because first ba no na ntisa kama no onyi so ne de na ja ne ye ne kakra ba fi so beju so ne de bro no kwasemini senka ade bia nka do bofo bebere twem na nka ho no mo interview nka wo tiaso mo meka ya bre papa nya senketwa Kwa hospital. So it's supposed to say ambulance the obi twem wa ha say near Bue hospital near the ambulance ko ye din bedro se no wawu anya nice kra wo mo modene yenim se bibia din wo wiase but wo mo hu yeso ye mobo no mo anya road no why na e be help ye pa de bia ucha na wo muni na wo avoid a chance wo ye at the headers enya kra ye pamucho mo me ye bibi mayen na a chedodo eti Sewua ya ka ni achirichiri bia o ana wo no mo kira mi haya tonsu haya legend bremusi atonsu o mo ne atonsu na ebo hye o mo ne sa askwa o mo ne askwa na ebo hye enti unye duru ayi a wotra dompase a ku anim kakre dompase Prabon Prabon ono ma ba bia na first ayi awoma school no opoku are guest vocational school no na abeduro na sa junction no so wo fansa bonkum se ya sa kwa na sem na ye kan that Facebook page no so no enti wo Sewua no o ma ye dwanu kitua bi ekwan ye ani unim se sa kwan ayanda Bosomtwe o sa Bosomtwe mensa Bosomtwe enti ko anim kakra bi se otum ekwan no o ma bia na sa so na se de nka wo mo kwan ne de senka ona ka mani se o ma se woni wa mani emu nti no o ma ye gatas ni bibie ede yi o ma feel o ma ye feelings ni everything akase o me de ko ta ne beguso e no ma gya ho 1 year ni a Sewa na ya babia na yi babia omo ye bridge no a wo mo ja to na atu amana donko no ase 23rd February na me kofa ho baby kana metim ni de bo amene ma na wonte na unya ka papa but na me hwe kwa no a ne enkoye hwe shamana ye bridge no mo ye enti bridge no aka wakitua bi ya on be ya to aso o amana ki ahokitu obi on be ya to aso no ene ye ne enie don pass your friends are Prabon-Sewua enie enie ka mo na nam so ha dwene pa nti ade hia wonom twikai ade fa kwan so no wonom nsem a wo amade to akomakase enim eno no na temamufo so eso wonom nsem kapa temamufo so de enie there's a 1 year 3 months ni umbetutu kwan so kwan so ni aye ne kama a chese yenim se ke betima wisu kwan more than 10 years kwan na kanye hye enso omu so mba betutu ma ba be ye kwan fofra maye sa mle wo mtutu ye 1 year 3 months na ebe wo munya hye wo so eno ani se porto so nche se wotena mu a wosisi nyina ye wo ya kwan no ma se aka se wo hwe kwan we ya because nya kuma se bonten so kwan na etie because so hospital nyankopon adom aban abeya ma ye wo Sewua hono mu sa no mu dida ye so mu ba be ya ko to hospital ni mu na ye sa ma ye so ye ho atoye eno anu no omu ye no chese womunsi ha no bio ani ti no no etese makoma pa man kan na meboa eneze ofa ka free say de ko Sewua 4 cities edika na ye 2 cities ekwan say ya say nti eze mu ba ize mu amoto mu ani hwe ha say ya ensuo ni to na tata kwan mu bebre
ama amanfo so da ne edi so akoniaba ye kokontaase ko DC ho a ya tworo ho ne ma bebre ti yesra ban no yesre no adwuma so o mabuaye na ne ma ketekiti won mo mehwe no fa ntokwam ne kwane anye se drivers yo mko ba ya mo se on bo joint abuntu o mo nko bi mi gina afla no pa ko breki ni enya ka anye de emfa Araba fo so timam fo so chese kwa no asam no etete won mo haha won mo pa won mo de nsemi eto akoma ka se anim na won mo sema mo ka nyina eyetia won se kwa me aban kwasi aban ya wo aban ye bo mo de asen mani mu ya kwa no ba ba hwe no atonsa ade afre ho na sabre ya enso ya hyase aniti ahwe kura no obesai kura a chan se de ye hwe e wo Facebook ne so no nti adawro ma se de mo be hwe won mo bo ba dwiridwiri kwa ne so sa mo ba hwe afene fane mo nya so hwe no madama mo ma hwe na kwa mo siesie ema won akuma 87.9 from service of further shooting konya